enso enchenya dwumtani ede ma Peace Council openi Professor Emmanuel Asante na wade atu edwa a wochire mu se ohwe eye afimpinu ani aduonu a ohwe mudi etimu sa abato bekoso kura no eye ade a chese abato we ebeye asundwe pa a chese ebekura ensida ewo oman Ghana mu wochire mu a ohwe eye abato a yato di na ewo oman Ghana mu a asundwe no ekoso a na ohwe ma isifo kwasibo ne beka se so far so good dwumedi ahodo mu ye nyina no Professor Emmanuel Asante echiri mu se eye asumdwe mu ko a na adwuma de isifo no wo mo aye bi pa a wo bo wo mo abaso se wo mo ayade na issues bi o hono ma ni nyina na se ntwa ye wo se mo nya timi kabo mu no mo nya ma yekori nyina no mo timi hwe no mo timi resist issue no na etimi eboa eno nti wo kire mu a eye asumdwe nkuto ena ohu ni se eye afi impino eni aduno abato no betimi akoso eno nti obesere eye amayekwa hodo nyina sement me ho ase ye de koyede basa no ma ni nyina no entimi emwa emasumdwe nkoso no wonfa ento nche na nkabo mu emra na entimi emma abato beto no afimpinu eni aduno no bia entimi enkoso wano ye to se de ni e de ache